Abusuafoɔ, me din ara ne Nana Akwasi Gyabaa. Na sɛdeɛ da biara yɛ no, da biara meka sɛ nneɛma a ɛho hia ne nneɛma a ɛbɛboa yɛn no, ɛnneɛ kɔfa ba, kɔfa bae. Masan aka me ho biom awiei. Yɛabɛpue mu wɔ kuro foforɔ mu. Yɛabɛhyia yɛn ankasa yɛn nua panin, yɛn papa, yɛn adamfo, yɛn adeɛ nyinaa baako. Yɛfrɛ no DJ MC. Ɔbɔ bra no bi paa wɔ kuro foforɔ mu a. Ɛfa no Asanteman mu a kuro foforɔ mu de kyɛm so, Ashtown ne adeade deɛ wagye ne din paa. Na ɛnnɛ, nnubɔne ammoa no. Ɔde ne ho kɔwura nnubɔne mu ma ɛnnɛ wanya amanneɛ bebree. Baabi a na anka ɔwɔ sɛ ɔde n'abrabɔ kɔduru koraa no, sɛbi ɔntumi nnuru seesei. Yɛatwe abɛn no, yɛatwe apiri no. Yɛpu so nyaka, yɛpɛ sɛ yɛne no bɔ nkɔmmɔ awie. Na nneɛma a ɛyɛ afutusɛm wom na ɛbɛboa wo daakye, na ɛbɛboa ama woatumi atwe nkurɔfoɔ bi afiri nneɛma bɔne ho no, wo so woatumi ahu. Just stay tuned, ntwe wo nkɔ baabiara. Officer. Sir. Mpom bɔkɔɔ deɛ. Bɔkɔɔ. MC Kwame. Sir. Ɛdin na ne MC Kwame. Deɛ na maame na papa de ma wo. Kwamfori. Kwamfori. Okay. Abrabɔ mu te sɛ yi. Egu so. Ɛbɛyɛ yie. Gyidie wɔ hɔ. Gyidie wɔ hɔ bɛyɛ yie. O starte abrabɔ no firi he? Abrabɔ no deɛ. Yɛwo wɔ he? Yɛwo me wɔ Kurofurom. Kurofurom. Okay. Nti hɔ noma na wodi agorɔ kakra. Ɛdɛn nti na yɛfrɛ wo MC Kwame? Eh, mesii soɔ no a na mekɔ sukuu no, nyaa na meyɛ biribi te sɛ music. Okay. Nti na meyɛ DJ. Okay. Wokɔ sukuu wɔ he? Mekɔɔ sukuu wɔ Tech, UST. Daabi, UST sɛ sɛn? Mekɔɔ sukuu wɔ Tech, UST, eh, Tech Sec. JHS. JHS. Na secondary school. SS. SS. Yeah. Saa time SS. SS. Yeah, okay. Okay, na na school mu te sɛ wotumi wie JH eh, secondary school. Mantumi anwie because of nnuro no a na menom no nti. Aduro bɛyi? Koke na na mede ɛnom. Menom no ntɛm. Mehyɛ aseɛ ntɛm nti no. Antumi amma school no koraa, mantumi ankɔ ankɔ m'anim. Wo first time nom koke na wo mfie sɛn? Mfa sɛ menom koke na mewɔ bɛyɛ 18 years. 18. 18 years. Wogye di sɛ na onya 18? Megye di na manya 18. Me mengye ni sɛ na onya 18. Menom Because per time a woka ne time a secondary school wowura secondary school na onya 18 years. Menom ne ntɛm. Menom koke ne ntɛm paa. Because saa na me mebu sɛ ɛka kyerɛ me sɛ wonom no time a na usua paa. Menom koke ne ntɛm. Ɛti ɛmfa sɛ bɛyɛ 15 16. Mfa sɛ bɛyɛ 15 16 kɔ ne nyinaa na menom koke. Na wonom na wonom okay okay. Ɔse 15 16 na ɔnom keke. Ahaw anaasɛ aboa? Aha me paa. Ahaw. Aha me paa. Ɛhaw wɔ kwan bɛɛ so? Aha me wɔ kwan bebree so. Ɛkyerɛ sɛ ama me biribiara sɛe. Ama m'abrabɔ nyinaa yɛ basaa wɔ kwan bebree so. Hwan de wura cocaine no mu? Ɔbaa basia paa na ɛde me wura cocaine mu. Na ɔyɛ w'adamfo anaasɛ wo mpena? Mefaa no sɛ girlfriend na ɔde me wuraa cocaine no mu maa mabɛtɔ saa ɔhaw no mu. Ɔbaa no ɔwɔ he? Ɔbaa no nso waka baabi. Eh, ɔka baabi bɛyɛ time bɛyi? Ɔka baabi 2011 yɛ. 2011. 2011 yɛ. Okay, wo ne ne wo ba? Me ne ne anwo ba. Deɛ nti na ɔba a watumi ne no atwe mpena ama ɔde wo awura nnubɔne mu na wo ne no anya ba biara? Ɛɛ, na akɔyɛ sɛ me nso suban no ekuta me no, me nso menya m'adwene sɛ mepɛ ba bi nti ɔbaa no deɛ na ɔyɛ pilemani. Okay. Nti ɔbaa no mmom particular koraa na mfa no sɛ na ɔhwɛ meɛ. Okay. Ɔhɛn, ɔna sika wɔ ne ho a kyerɛ sɛ kɔtɔ bla na mekɔtɔ ba. Okay. Na kyerɛ sɛ yɛnom. Ɔbaa no ɔyɛ adwuma bɛn? Ɔbaa no yɛ pilema adwuma. Pilema adwuma Ɔyɛ dɛ ahyɛwoni. Ɔyɛ ahyɛwoni, very good. Abusuafo, deɛ eh, deɛ nti a yɛ na mebusabusa nneɛma no, wokɔ ghetto a, wɔn wɔ terms, wɔn wɔ nkɔmmɔ a wɔn di, nti woanhwɛ a, wo a wohwɛ no, wonim saa terms no a, wonte aseɛ. Nti nyɛ sɛ ebi a meha n'adwe, ba mpɛ sɛ wo nso hu biribiara clear. Nti ɔbaa no ɔyɛ prema adwuma a, na kyerɛ sɛ ɔbaa kyerɛ sɛ ɔyɛ tuutuuni ba, sɛbi ɔne mmarima da agye sika. Na that time na ɔne mmarima kɔda di sika no bra, na wonsuro sɛ ɔbɛma yare bɔne bi? Dabi, saa time no na mensuro sɛ ɔbɛma me yareɛ, kyerɛ sɛ ɛɛ ɛnam nnuro no a yɛnom no nti no, m'adwene koraa mma so sɛ bi a ɔbɛtumi ama me yareɛ bi. Nso na menim sɛ ɛkwan bi ade bi koraa mɛtumi anya yareɛ dɛn ɛwɔ mu, nso no na megu so tɔ so ɛne ne te. Okay, ma ma me ma menhwɛ saa adeɛ bi. Ɔbaa no wɔ mfie sɛn? Ɔbaa no ɔbaa no ɔkyɛn me. Na ɔnyini kyɛn wo? Ɔbaa no anyini kyɛn me. Okay, nti saa time a wowɔ bɛyɛ sɛ 15 years a na wohyɛ drugs ase no, na ɔbaa nso wodi w'ani bo a na ɔbɛhu mfie Mfa nsɛ na ɔbaa no bɛwɔ bɛyɛ. 22 years. 22 years. Na kyerɛ sɛ ɔnyi kyɛ bebree. Ɔkyɛn me bebree. Na ɔmfɛre sɛ ɔne panin twe mpena. Na me ne ne nam korɔ, ɔmo sɛ aberewa na me ne ne nam. Nso nam sɛ na menim deɛ menya wɔ ho nti, na meyɛ okay. Because mehwɛ wo a, even nwi kora gu wo ti so koraa kyerɛ sɛ na wo ho ɔfɛ. Ahoɔfɛ deɛ Nyame nokware ni, na mekuta bi paa. Na wo ti nwi yɛ fɛ. Me ti nwi ayɛ sɛ Fulanifoɔ ti nwi no. Curls wɔ mu. Curls biribiara, wohu me a wotumi sɛ nipa dua na esi hɔ no. But nam saa adeɛ no nti no. Ɛnam cocaine. Ɛnam cocaine nti na. Ba wo wanom wii afra. Wonom wii. Menom wii. Wii koraa na ɛnyɛ wakɔnɔ. Menom wii. Kɔ wɔ high target. Menom wii. Me deɛ me deɛ ne cocaine no. But wo maame ɛne wo papa saa tam a wode wo ho wuraa saa nnubɔne mu na wɔn wɔ he? Mede me ho wuraa saa nnubɔne mu no na me maame ne me papa nyinaa wɔ hɔ. Me maame aka abrɛ. Maame no abrɛ ankasa. Wabrɛ. Maame no koraa up to now no, wɔnim sɛ me mentwe but nnipa ma no hu sɛ menom nti na still deɛ mete ara na meyɛ dɛn meteɛ no. Nti maame no deɛ bɛpem nnɛ yi nyinaa ɔdi ho abooboo. Ɔwɔ mfie sɛn? Me maame wɔ bɛyɛ 80 years. Wow. Nyankopɔn ahyira no. Nyame ahyira no. Nti sɛ wo wohu wo maame afutuo a ɔde maa wo firi mmerɛ tenten a woamfa anyɛ adwuma na ɛnnɛ wokɔ wo maame hɔ nom a, ayɛ a na wo wo feeli sɛn? Kyerɛ sɛ me kɔ me maame hɔ a mahu sɛ mayɛ mayɛ kwasea mpanyini because ɛsɛ fie nkwadaa nyinaa de mayɛ akwadaa. Oh. Nkwadaa nyinaa de mayɛ akwadaa because of suban no a mewɔ mu no nti no obiara mmoa obiara so mfie. Ɛyɛ wɔ wɔfa asefoɔ no wɔfa asefoɔ no nyinaa de ma yɛ nkɔla. Wo maame ma ɔtɔ sɛ sɛn? Me maame ma me ne bɛrima. Wo ne bɛrima ɔde? Yɛyɛ sɛben me ne bɛrima. Bɛrima baako pɛ? Ah, me dɛm. Wo papa wɛ? Me papa aka baabi. Ɔka baabi mfie bɛyi? Me papa ka baabi 2000 2010 yɛ. Nti wo papa kaa baabi afe pɛpɛɛpɛ na ɔgɛɛ nso? Ɔgɛɛ nso ɛkaa baabi. Wo na atete wo papa kun no ana? Ɛɛ, papa no mmom deɛ, ɛnyɛ me na metetee no kuu no. Ɛfa baabi koraa no, sɛ fa nnubɔne a na menom yi nyinaa, sɛ nka papa no, sɛ na na n'ani wɔ me ho te sɛ deɛ me maame ani wɔ me ho no a, anka menkɔ saa tebea no mu. But me papa no, na ɔmfiri me, nti me nso meyi no asablam. Sɛ ɔmfiri me koraa a, ɛnneɛ me nso mɛnenam mu saa. Nti ɛkɔyɛɛ sɛ me ne me maame na ɛwɔ hɔ. Wo nso ɔbaa so deɛ ɔtete ba a, yɛ a na at times woanhwɛ yie a, atirimude nti ɛbɛma woagyi me. Nti me maame tetee me ma ate tirimudɛ ne gyimii no kɔyɛɛ more, kɔyɛ sɛ bɛɛma woda ɔbaa mu na kyerɛ sɛ wo maame na ɛhwɛ wo nti no wo gyimi na ɛde ma kɔ ara bɛpem nnɛ yi. Ayɛ a wonu wo ho? Bebree, bebree, manu me ho bebree. Me, me, mahu ne sɛ sɛ nka metumi ka me ho koraa kɔ me papa ho a, nka bi a nka manwura saa tebea no mu. But nam sɛ na mewɔ me maame nkyɛn no nti no, na ɛma saa tebea no atumi adi m'anim ara firi mmerɛ tenten abɛduru saa mmerɛ yi. Ok abusuafoɔ yɛmmɔ nkɔmmɔ, yɛtoa yɛn nkɔmmɔdie so. Na meka sɛ wopɛ sɛ wohwɛ program wei wɔ social media platform bi a, wo search NAG, Nana Akosi Gyabaa a, wobɛhu me. Nti YouTube, bɔ NAG TV na bɛba abɛda hɔ clear ne watoa so. Hwɛ! Nokwasɛm a ɛyɛ a na ɛwɔ mu ne sɛ, abɔfra biara piki suban bɔne bi a, ɛyɛ a na ɔhu no sɛ ɛbɛboa no. Ɔsua. N'adwene mu nnue nwiei. Nti till sɛ ɔbɛkɔ akɔduru danger zone, baabi a ɔsan n'akyi ba fie a ɛmba no, Onim sɛ ɔyɛ right. Usa na wonim sɛ adeɛ a ayɛ no bɛboa wo? Na menim sɛ ɛbɛboa me. Na wonim sɛ ɛbɛboa wo? Na menim sɛ ɛmmoa me. Na deɛ nti na wonim sɛ adeɛ a wonim sɛ ɛmmoa no ada so yɛ? Na ayɛ tirimudɛ ɛne mennya obi a ɔbɛ control me nti na ama madi akyire ara. But sɛ wo maame control, wo maame try sɛ ɔbɛka bi akyerɛ wo. Na metwi fa so. Na wotwi fa so. Gangster life. Twi fa so. Kuro fam ni abranteɛ. Abranteɛ. Obiara nsi me fam. Obiara nfa me nni agorɔ. Nti na ɛyɛ Ɛna ma na boys pae wo. MC. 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 Nti na. Gyew MC na gyew tu. MC. Um. Nsɔhwɛ bɛɛ paa na drugs edu nom wii nom cocaine wii koraa deɛ ɔsɛ onum wode cocaine na ɔpɛ cocaine nom ɛde wakɔ wakɔ jail pɛn. Makɔ jail pɛn. Wakɔ jail how many times? Makɔ jail 2 times. Yɛsɛ wotumi bobɔ wii ne cocaine na de sɛbi wode awura baabi a wogya anan fa ɔto mu saa no. Ɛɛ ne sɛ cocaine no deɛ wonom a wonyɛ korɔmfoɔ koraa bɛba bɛyɛ korɔmfoɔ. Oh. Cocaine wonom no anyɛ korɔmfoɔ a bɛba bɛyɛ korɔmfoɔ. Ɛna wonom nso adeɛ a wonim yɛ nso no ɛbɛma wahu adeɛ a wontumi nyɛ koraa no ɛbɛtumi ama woayɛ. Okay. Nti no cocaine a medi akyire no ara na yɛde kyee me. Yɛkyee me. O first ɛyi time a yɛkye wo. First one a yɛde kyee me yɛkyee me wɔ Nkran. Oh, Nkran borɔno bɛɛ so? Yɛkye me wɔ Nkran Kantamanto. Kanta. Ɛno sei na obi na agye obi sika ɛde kɔ ɛna nipa a me ne ne nam no ɛkɔ frɛ nipa no na ɔse ah wɔn boys no agye wo sika na ɔse ah boys no agye wo sika na obi ogyina nkyɛn ɔtɔn no ɔma se ah wɔn nyinaa saa na wɔn teɛ nti ɔka sɛ wɔn nyinaa saa na wɔn teɛ no na ɛhɔ ara na papa no sɔɔ me mu na ɛhɔ no nso a ne yɛwɔ no ne yɛyɛ adwuma bi ne yɛfrɛ yɛyɛ anwan so wate ne din pɛn deɛ a ne yɛ nwan ɛyɛ anwan ne yɛyɛ watch Watch. Yɛtɔn watch. Watch no a ne yɛtɔn no, yɛde nwan, yɛse boɔ, ɛboɔ, yɛse no bi a mmiɛnsa na nsia ne yɛakyekyere ho awrapo no kamakamakama, yɛde graphic. Okay. Ɛhɛn. Nti yɛde watch no kyerɛ wo na wogye watch no na wofiri sɛ wopɛ a, ne ayɛ mayɛ me ho sɛ mennye. Nti meyɛ me ho sɛ mennye a, wobɛ wobɛyɛ w'adwene sɛ ɛne wode sika no bi bɛka ho. Nti tam a wode sika no bi ka ho no, mma bullet wo. Na kyerɛ sɛ wo Na me ma wasesa ma no de pass ayi. na mede eh, watch no kɔ me bɔtɔ mu na aka bullet no ne ɛboɔ no na ɛkuta me no nti mede boɔ no bɛma wo wobɛgye wonim sɛ ɛyɛ watch na nti mɛ ɛhɔ no mɛbɔ heat aka kyerɛ sɛ ah fa sie wahu nipa no a ɔba no wɔn wɔ hɔ na meyɛ adwuma no nti wɔmfa nsie a wahwɛ bɛtumi de trɔbɔ aba wode bɛsie konɛɛ nti wogye yɛ a na ade kɔ. Na wo watch no ankasa deɛ, Watch no ankasa deɛ na ɛboɔ ma baako pɛ sei na even concrete koraa wontumi mfa ngu no, woatɔn ama no. Matɔn ama no. Bi a 15 a bi wagye a 20. watch no yɛ four a bi a na mede ama bi a bi a watch no yɛ four a bi a ebiara ten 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 koraa mede ama afa 40. four 40 na magye na mekɔ me baabi saa na mede nam mu a na mede kɔhyia saa trɔbo no na yɛde kyee me. Yɛde kye me na yɛde me kɔɔ Central. Wɔn kye wo na ɛyi cocaine Yɛkyee wɔ me no na cocaine ni me ho. Yɛkyee me no na me watch no na ɛwɔ me ho. Okay. Na me watch no yɛ five ɛna ɛwɔ me ho. Nti watch no a meyɛɛ sɛ mede bɛtwerɛ m'ano asɛm. Okay. Nti watch no na yɛde me kɔɔ court. Nti yɛde me kɔɔ court no yɛbisaa me sɛ me na magye papa yi sika. Na me sɛ ɛnyɛ me na magye papa no sika. Na obi na agyeɛ ɛna obi na akɔprɛ ama wɔde aba abɛfa me so. Nti mekaa saa no na judge no sɛ no. Ɔyɛ ɔbaa. Judge no nso yɛ ɔbaa, ne yɛfrɛ no Mary Tego. Nti wɔyɛɛ no wɔse sɛ wose nyɛ wo adeɛ a, mama wo open bail 500,000, pɛ obi ma no mɛsan na ɔmmɛwu. Na ɛyi abɛ. Ɔse 500,000 mpɛ obi ma no mmra ma Na ɛyi abɛ na. Na yɛ na yi a ne yɛ 1990. 1990. 1990. Nti 500,000 no menya obiara sɛ ma no mɛsan na kyerɛ sɛ remandee me ɛde me kɔtoo James Fort. That's na obusuafoɔ so wɔ Kumasi. Na mbusuafoɔ wɔ Kumasi nti ɛde me kɔtoo James Fort no na meyɛ twerɛ letter ɛde maa GPR2 foɔ sɛ ɔmo mfa mmrɛ efie. Nti GPR2 foɔ na ɛde ɛbaa fie. Saa time koraa no mada mu kɔ bɛyɛ 6 months remand nko ara ɛwɔ James Fort hɔ. Nti dako dako mewɔ hɔ na yɛhu sɛ yɛafrɛ. Nti me koraa na menim sɛ bi a yɛkɔ abɔnten na akɔyɛ adwuma. Nti yɛfrɛɛ a mebɛhwɛɛ na ɛyɛ m'akonta. Na kyerɛ sɛ waba aba abɛwɛke abɛyɛ ho adwuma. Ɛna yɛde maa me kɔɔ Ah, Dubai. w'akonta no ɛyɛ wo nua baa Me nua ekunu? baa kunu na ɔba bɛyɛɛ ho adwuma ɛna yɛde yii me. Na ɛbaa sɛ na wɔn tee sɛ wowɔ jail? GPR2 foɔ na ɛde ayi no kɔeɛ, letter no kɔeɛ. Kanta hɔnom. Saa tam na FM ɛmuu saa. Nti biribiara ni a gye sɛ yɛde soma kaa Okay. ɛna ɛde kɔ. Nti wɔn na ɛde kɔeɛ. Ɛna nnipa baeɛ na wɔn ba bɛyii me. Ɛ, wobaeɛ no, wonyaa nsakyeraɛ kakra wɔ Me wo, baeɛ. wokɔɔ jail ma me ba, meba o. Wowuraa jail hɔnom, na jail te sɛn? Ɛɛ, mewuraa jail hɔ no, na jail hɔ ɔden. Ɛna ɛnam sɛ mewuraa jail hɔ so na obi mma mammɛhwɛ me nti no, ne yɛde me kɔ kɔɔto. Yɛde me kɔ kɔɔto biara nso a, mebaa sɛ mɛdidi. Menni kaprɛ wɔ me ho. Nti yɛde me kɔ kɔɔto no a, Na woman bi so ba wɔ inside a ɔno ɔwɔ inside wɔ wi nko ara na ɔtɔn. Nti yɛde me ba court no yɛde me kɔ court sɛ a woman no time biara mo a mobɛba court no na ɔde wi no ne ba no ama ɔde wi no ayɛ de abɛhyia mo wɔ court hɔ. Nti yɛde wo kɔgyina adaka mu na sɛ yɛanya awa mo a mobɛka wɔ court cell hɔ no na moakyɛ wi no afa ne jot no na kyerɛ sɛ mode kɔ inside. Nti wofa jot no mmiɛnsa a wo deɛ baako, wofa wi no nso mmienu a wo deɛ baako. Na ade kɔ inside nti wode kɔ inside na eduru ɔ woyi ma no na ɔpɛ sika a na wayɛ ne sika ama no. Wopɛ wii nso a na wopɛ wii nso a na ɔde wii ama. Jail hɔ koraa deɛ wii deɛ ɛyɛ common. Jail hɔ deɛ wii deɛ ɛyɛ common abu. Na ɛyi pli ɛyi saa ɛyi fo no security na ɔmo wɔ around no ɔmo make sure sɛ ɔmo bɛ hwehwɛ mo ho sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo nfa wii ne cocaine bi mma wo. Warderfoɔ no tumi ba ɛba bɛbɔ ɛbɛbɔ search but ɛwɔ time a ɔmo de ba bɛbɔ search. Mo nso mo yɛ aware. Yɛn nso yɛyɛ aware obiara yɛ aware. Nti ɔbaa na Sɛ mo de asie? ɔbaa na yɛde asie. Ba ko eyi inside hɔ no wonya cocaine no? Inside deɛ Nyame nim nokware no meka sɛ me wobɛnya cocaine anom wɔ hɔ a na ɛntorɔ. But apart from cocaine no adeɛ bi a ɛtɔn abɔntene biara ebi wɔ hɔ a bɛtumi anya bi anom. But meba o, ɛnyɛ sɛ ɛboa wo because wokɔɔ hɔnom no na wonnya cocaine no, wofaa so de gyae cocaine no nom? Mefaa eh, mekɔɔ hɔ no mefaa so de gyaa cocaine no nom. Egyaa cocaine no nom. Nti mepieeɛ koraa na menom cocaine. Nti seesei no adeɛ biara a ɛwɔ abɔnten biara, nti seesei apetehye ne wii ne biribiara wɔ hɔ? Apetehye wɔ hɔ, Toto Park wɔ hɔ a wopɛ bi a wobɛnya bi anom. A ɛyɛ yɛne a Gyeemanfoɔ no, yɛne a ɛgyele yɛne yɛne a ɛwɔ remand no, yɛne a na yɛde kɔ. Okay. Hmm. Ɛti no, wode twaa so gyae eyi no cocaine no nom? Nti mepia mbɛn deɛ na kyerɛ sɛ magya cocaine no nom a me wohu me a fresh biribiara kama. Na kyerɛ sɛ saa ade no koraa wokɔɔ jail no koraa in a way ɛboaa wo? Me mmom deɛ Nyame ne nokware ni mekɔɔ prison no deɛ ɛboaa me paa. Ɛkyerɛ sɛ na ebi ni hɔ nti ɛma me gyaa nom a na wii koraa nso wɔ hɔ mede bi firi abɔnten kɔ nso na menom. Nti saa tam no na bi a mekɔ a metoto pack mmienu bi a na matwa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a m'ani nso bɛyɛ me hyee na anwummerɛ mɛtumi ayɛ dɛn ada. Eh na meba o, drugs no amanfoɔ sɛ na tramadol yɛ amanfoɔ young boys enemy dodoɔ no ara nom because of sɛ wɔbɛtumi ne ɔbaa ada yie ɛbi na ɛma wowura saa tebea no mu anaasɛ wɔde na yɛ na ɛyɛ wo fɛ? Me mmom deɛ tramadol, tramol deɛ o ne nyinaa menom bi da, me me deɛ ne drug no, drug no na mehuuiɛ Nti drug no na ɛde me wuraa saa tebea no mu nyinaa. Abusuafoɔ yɛdi nkɔmmɔ. Ɛnnɛ sɛ yɛama wo akwanya sɛ tu mmaayewa ne mmarima a aba foforɔ yi fo sɛ mo a momfa wɔn nkɔwura drugs mu, asɛm bɛn na wobɛka akyerɛ wɔn? Asɛm a mɛka akyerɛ wɔn nyinaa ne sɛ ɛmmoa. Ɛmmoa nipa. Cocaine ankasa nyɛ adeɛ a ɛboa nipa. Ɛkyerɛ sɛ me, aha me ara firi me mmɔfraase na ɛde me abɛduru saa mmerɛ yi a meda so mete hɔ yi. A menya mmoa a obi sɔ me mu koraa boa me a, nka mɛgyae. Mmoa wɔ kwan bɛn so? Ɛfiti bɛ mmoa ne sɛ adeɛ no ne gyae ɛyɛ den. Adeɛ no ne gyae ɛyɛ den. Wontumi mfiti prɛko pɛ nnyae. Wofiti prɛko pɛ sɛ wogyae a, yareɛ bi tumi de ne ho bɛtakle na aku. Nti na ɛtumi wobɛte ayɛ sɛ nipa som asi hɔ ɛnam hɔ wɔ ɛsɛ ee bebree. Ebetumi aku anadwo da hɔ a wohu sɛ biribi betumi asɔ wo mene one time wohu sɛ Ɛko nti ɛyɛ mmoa sɛ obi bɛtumi asɔ wo mu de wo akɔ hospital ama ebi a yɛama drip bi nsuo bɛyɛ me because adeɛ no nso wogyae a ɛtwe wo ho nsuo. Wa try sɛ wogyae pɛn? Ma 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 try sɛ megyae pɛn. How many times? Mprɛ dodoɔ sɛn? Magyae two times a magyae ne nyinaa me ara metumi sɛ meyɛ fresh na menhu deɛ saa ka me na masan akɔ wura mu. Magyae a menhu nsunsuansoɔ biara kama. Ɛnɛ woanom bi? Ɛnɛ manom bi. Time bɛn na anom? Anɔpa no. But yesterday na mehu sɛ wo nipadua no ɛfemfem, wonya biara bɛnom. Ah, sɛ adeɛ no wonom a ɛwɔ time bi a ɛtumi firi wo ho. Ɛna sɛ menom bi koraa no a anka mentumi ne mo ntena ankasa. Nka mennya adagye koraa ne mo ntena ankasa. But ɛnam sɛ manom bi no nti no, na ama metumi koraa tena ase kasa. Sɛ mennom bi a, ɛbɛyɛ den sɛ me ne wo bɛtena ase sei koraa sɛ yɛredi nkɔmmɔ. Because wonya sɔre anɔpa na anya nya bi ntwe a, yɛka sɛ ku nipa koraa bɛtumi akum kyerɛ sɛ deɛ wo nipadua ɛyɛ wo no. Ɔmma wo kwan sɛ ne nipa koraa nsere. Ɛmma wo kwan sɛ hwɛ nipa anim koraa. Gye sɛ woanya bi Wonim sɛ sisi a wotu asisi yi, wo honam ne w'adwene ka wobɛnya anka wonni ha. Kama so. Anka bi koraa mpo a Ka maduru hɔ dadadadada. But sisiei yi wotu wo ti bia sisiei mu yi wobɛnya nka wonni ha nka because mehu no sɛ wo time aso wopɛ ntɛm akɔ paa. Dabi me time no deɛ ɛnso ɛ sɛ mepɛ ntɛm akɔ. Ɛti no wohu no sɛ sisiei ara no wonya a wobɛkɔ akɔ nom bi anaasɛ wopɛ sesiei wopɛ sɛ wogyae? Sesei mepɛ sɛ megyae na ayɛ den ama me paa sɛ mɛgyae. Ɛyɛ asɛm o abusuafoɔ na deɛ ɛka akɔsi nyinaa ne sɛ Amanfoɔ resɔ fa sɛ wɔbɛtwe wɔn ho afiri nnubɔne ho. Na wo young boy, young girl a woreba no, wo so worepere sɛ baabi a obi pɛ sɛ opue firi no, wode wo ho kɔsi mu. Officer, deɛ na ɛyɛ w'ani? Cocaine ara na ɛnam so a m'ani ayɛ saa. W'ani no ɛho adeɛ? M'ani no wei ne deɛ asɛe, nhu adeɛ. Ɛne sɛ wokata baako no a, Wei no deɛ wonhu hwee. Wei deɛ menhu hwee. Wohu adeɛ black anaasɛ white? Wei no koraa menhu adeɛ no, adeɛ ayɛ me fitaa, mehu nipa white. Baako na ɛyɛ adwuma no? Ae. Deɛn na cocaine yɛɛ no a ama w'ani ayɛ saa? Ɛyɛ cocaine ara na me ne obi nyaa akasakasa wɔ sika ho na ɔde ring hyɛɛ ne nsa na ɔde bɔɔ m'ani. Na sika no ɛyɛ sɛn? 1.5. Ɛna ɔde 1.5 asɛe w'ani? Asɛe m'ani. 1.5 nti ɔsɛe w'ani wɔ cocaine ho? Asɛe m'ani wɔ cocaine ho. Adwene bɛn na ɛbaa wo tirim faa ne ho? Ɛɛ, na m'adwene yɛ me sɛ nka me ne no nwu koraa mfiri wiase because waha me. Nanso medwene ho ara ɛnyɛ aba awie nti na ɛwɔ sɛ meyɛ dɛ metwa so na mede yɛ dɛ ɛnenam hɔ. Ɛno ara mu na mede nenam hɔ saa. Ɛno ara mu na ade nam hɔ saa. Ɛte no, wodi yaw wɔ mu. Medi yaw paa. Afe na afutuo ne nsɛm a maame ka kyerɛ wo nkora bi no na ɛreflect wɔ w'adwene. Ɛsaa. Mahu sɛ mayɛ nkwasea, mayɛ kwasea paa. Wowɔ ba? Mewɔ ba. Ɔwɔ mfie sɛn? Ɔwɔ 24 years. Wo ba wɔ 24 years? Mewoo me ba no 93. Mewoo ntɛm. 23rd November 1993, 2nd December na meyɛɛ ne birth cert. Nti mewoo ntɛm. Akwadaa no wɔ he? Ɔwɔ Kronom Aboahia. Ɔyɛ dɛn? Ɔyɛ eh, mobile money yi bi. Ba ɔno deɛ wamfa ɔpɛ suban. Dabi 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 dabi. Ɛyɛ wo na atete ne yie anaasɛ? Me ara na na metete no ɛne ne maame nyinaa. Na me mesan nyaa case 2005 menyaa case na meyɛ jaile me 8 years. Oh. Nti eight memfa no sɛ 8 years no mu no 5 years no mu a mekɔdiiɛ no ɛna manhu me ba no biom kɔpem 2011 a me discharge yɛ a mede baeɛ. In 2011 na kyerɛ sɛ wobaeɛ no wobɛhuu o girl no a ɔma wokɔɔ cocaine no mu? Mebɛhuu no mebɛhuu no week pɛpɛpɛpɛpɛ na ɔwuiɛ. Ɔwuiɛ how? Anha me koraa. Mansi aseɛ so koraa. Deɛn nti na anha wo? Ɛma hu sɛ waha me. Ɛma hu sɛ waha me paa. Ɛti no, wo ba no, woma no kɔ sukuu, wotumi sɔpɔte no? Ah, me ba no sɔpɔte no a na me ara na mesɔ ne nsa de no kɔ sukuu. But case no baeɛ no, Ɛna ɛmaa wo ɛna kɔhyɛɛ mu? ɛmaa ɔkɔdii ma me maame hɔ. Nti me maame na na ɛhwɛ no. Cocaine na wotɔn bi? Cocaine deɛ mentɔn bi da. Dabi anaa akɔtɔ? Menkɔtɔ no. Mate sɛ ɛse ne boɔ yɛ den. Ne boɔ deɛ ɛyɛ den. Nti no, deɛ wonom no anɔpa no, ne boɔ yɛ bɛyɛ sɛn? Ten cedis. Na dabi a wonya ten cedis tɔ bi? Mm. Nti sɛ me ne wo di nkɔmmɔ wie na sɛ Kakra a me menya ama sɛ fafa kaa kɔ no wobɛkɔ akɔtɔ kokie. Memfa nkɔ nkɔtɔ bi. Wode bɛtɔ. Memfa nkɔ nkɔtɔ bi. Wode me sika bɛkɔ akɔtɔ kokie. Wode nyɛ obiara na yɛde ne sika nom kokie no because mehu ne sɛ deɛ obi wɔ hɔ koraa ɔma wo sika na wode nom kokie no a wotumi san nya ho nsunsuansoɔ. Mahu bi pɛn, manom kokie no akyɛ. Menim sɛdeɛ kokie no si teɛ. Yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a ɔma sika wode nom kokie no a ɛho nsunsuansoɔ tumi san ba ma ɛhu sɛ saa nipa wei sika no Ɛwɔ sɛ nka wode tɔ aduane die. Ɛnyɛ kokeesɛm. Nanso ɛwɔ sɛ nka wode yɛ biribi, na ɛnyɛ kokeesɛm. Ɛhefa na ade cocaine ne wii hyɛ ɔto kɔma wɔn? Cocaine deɛ yɛntumi mfa nhyɛ yɛto nkɔ prison. Ɛno deɛ manyɛ bi da. Wii na yɛde hyɛ yɛto kɔ prison. Wode hyɛ ɔto na ade wo nsa wei no apia so. Ɛyɛ wii. Wo wrapo na wode rɔba akyekyere ho. Nsuo rɔba yi, wode gu mu na woakyekyere ho kama na woatɔ rɔba tuntum no bi na ade akyekyere ho kama. Nti wode kyekyere ho a, na woatɔ paanoo magyere no bi na ade afa ho. Nti wode fa ho a na woakoto. Wokoto a na ade awura wo to. Nti wode wura wo to a na woasɔre agyina woasɔre agyina apem hɔ one two na kyerɛ sɛ aforo kɔ soro gengen na aforo kɔ soro. Nti wopɛ sɛ wofa bɛyɛ ten koraa a wobɛtumi afa. Wopɔmpe a gengen na ɛkɔ. Gengen. Nti wompɛ sɛ wobɛyi ne nan a, wopɛ a wonnidi. Woannidi a ɛbɛtumi ada wo yam bi a 3 days na ɛda wo yam. But wodidi deɛ a wobɛkɔ toilet nti no Ɛbɛba. ɛbɛba. Nti woannidi deɛ a ɛneɛ 3 days koraa na ɛda wo yam. Bi a wobɛfa koraa a wode bɛduru prison yard hɔ no na alarm aburo. Nti alarm aburo ne yɛbɛbɔ search koraa no a wonnidi. Nti ɛwɔ sɛ ɛda wo yam ara. Nti bi a 3 days ne wayi. Ɛne sɛ sɛdeɛ wosi kyerɛ mu ne ade na kyerɛ sɛ obiara ni hɔ obɛtumi abra sɛ wii ɛnkɔ prisons o. Wii deɛ obiara ni hɔ obɛtumi abra sɛ ɛnkɔ prisons. Wii deɛ ɛkɔ prisons time biara. Because ɛhyɛ wo to a Because police ɛhyɛ ni wo to nhu. a police ni ɔnhu, obiara nhu. Wo ɛ cocaine ama wabɛyɛ korɔmfoɔ pɛn? Woatwe sekan akɔ korɔnobɔ da? Cocaine deɛ ama mayɛ korɔmfoɔ ara ɛkwan bebree so. Woakum nipa pɛn? Nipa deɛ menkum bi da. But wo wode sekan sisi amanfoɔ so Memfaa ayɛ bi. sekan nsi obi so ɛso Ɛngye ɛnyɛ n'adeɛ so da. Na korɔno Na bɛyɛ type. korɔno no deɛ ne yɛ awia. Atetɛ atetɛ mɛtetɛ wo. Bi a wote wo store mu a mɛtumi ahu sɛ woda. Nneɛma bi a ɛwɔ anim a mfi sɛ ne boɔ yɛ den biara, mɛtumi abɛpagya baako na mede adi m'anim na merekɔ. Ɛyɛ ɛyɛ cocaine ho spirit because sɛ obi ɛbɛ ɛbɛ ɛbɛsɔ mu wɔ m'akyi koraa no, menkyɛke about that. Wokɔ Because that sɛdeɛ time waa no wo dea. mefa no vim na mede rekɔ te sɛ deɛ me ara me dea. Ne nyinaa no yɛ cocaine vim na kyerɛ sɛ wontwee bi a wontumi nkɔyɛ saa laa no. Baa Wonderful. woanom bi di a ne fa no koraa ɛbɛyɛ akwadaa ama wo. Ɛti no um ɛyɛ nansa yi mu ne nnɛ yi mu wokɔɔ saa tebea wei mu no a, wo maame wɔ hɔ nom a ɛyɛ a wokɔ ne nkyɛn wɔ fie? Bɛpem nnɛ yi nyinaa yi sɛ mewɔ kura deɛ a mɛdidi o mɛyɛ deɛ o me maame na ɛma me sika. Wo maame na ɔwɔ 80 years no? Me maame na ɛma me sika. Da bɛn na wokɔɔ maame hɔ nom ma ɔfaa wo picture kyerɛɛ wo no? Ɛnnɛ da yi ara me maame ayi me picture koraa akyerɛ me. Wo nkorabere mu picture? Picture. Wohui no a ɛte sɛn? Mehui a na me werɛ ahow papapapa. Yɛ a na ɛtumi ba mu koraa sɛ menhyɛ me ho akɔmfo. Ɛhɔ a na biribi srɛ akasa akyerɛ me na magyae. Menha adan, mentɔ nsuo, mentua light bill, nanso cocaine no ara na aha me ara na ama m'abrabɔ ayɛ saa. Nti wote hɔ nom a na ɛba wo mu sɛ anka hange wo ho na ku wo ho firi wiase? Yes. Ɛne sɛ, Ɛyɛ a na me werɛ aho. Ɛne sɛ obi mpɛ sɛ ɔbɛ hange ne ho aku ne ho afiri wiase a because of drugs, ndubɔne a, deɛn na ɔnyɛ? Ɛwɔ sɛ ɔtwe ne ho firi saa nneɛma no nyinaa mu. Because drugs no deɛ, sɛ wonom a, ɛbɛtumi ama wo asɛn wo ho nhoma. Seesei mehyɛ me ho den paa because ɛtumi ɛba mu paa nso mehu sɛ bi a menim sɛ nka akyi bi a na Nyame wɔ mmerɛ pa bi saa de ma me a, I don't know. Nti na meda so te ase. Adeɛ baako a mɛka akyerɛ wo ne sɛ Nyankopɔn ɔwɔ bere pa ma obiara, enti mɛnku wo ho. Na ebia na Nyankopɔn pɛ sɛ ɔfa wo so gye akra bebree. Ebi te sɛ nnɛ, woabɛtena hanom a yɛyɛ. Ɛnyɛ obiara koraa na ebenya akonya anaasɛ ɔbɛma ne ho kwan aka sɛ me deɛ ato me no, me ne obi afoforɔ ba abɛdi ho nkɔmmɔ na wɔn de atu wɔn ho fo. Enti woayɛ adeɛ sɛ yɛfrɛ wo so woampopo wo ti. Wei no, ɛkwan a wofa so a wei ɛyɛ ɛte sɛ deɛ wopreakyi akyerɛ obi no, woregye akra. Enti ɛmfɛre da sɛ wode deɛ ato wo bɛka akyerɛ afoforɔ sɛ wɔn nso ntwe wɔn ho mfiri na wɔn ankɔ saa nneɛma no mu. Nku wo ho. Nyankopɔn ɔdɔ wo paa. Enti na nneɛma a woafa mu nyinaa se na ɔda so ma wo nkwa no, sɛ woku wo ho a w'asɛm yɛ worst. Enti nku wo ho. Na mmom no, deɛ mɛtumi aka akyerɛ wo nyinaa sɛ seesei deɛ, meka sɛ sɛ mewɔ mmoa bi sɛ mɛtumi de mɛhyɛ wo bɔ kɛde sɛ o meba bɛboa mo atwe wo afiri sa na meboa. But seesei Nyankopɔn ama yɛ ahoɔden ne nkwa yi nyinaa ɛwɔ hɔ yi deɛ, yɛso yɛ plane. Ɛkwan bi a yɛn nyinaa bɛtumi afa so a yɛbɛboa saa nneɛma no, wobɛtumi atwe wo ho afiri ho, yɛso yɛbɛyɛ. Na yɛbɛsrɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa sɛ, sɛ wowɔ akwanya bi a wobɛtumi aboa ama yɛn nua panyin atumi atwe ne ho afiri sɛ asɔfoɔ a, ɛne menka sɔfo, mempɛ sɔfo mɛkofoɔ, wɔn a Awurade nsa wɔ wɔn so a wɔbɛtumi aboa sikasɛm ne mpaebɔ afam ne biribiara no, menim sɛ wɔn a wɔhwɛ so, ebi bɛyɛ adɔyɛ. Obiara so a ɔde sika bɛfa yɛn so sɛ yɛmfa mma obiara so, yɛbɛhyɛ ɔbɔ sɛ yɛmfa wo sika nni. Yɛde bɛbrɛ. Na mmom no, yɛ deɛ wogye sika na ade koko ɛtɔ koke a ɛmmoa wo. Because ɛbɛdi ka abɔ mpaeɛ agu so ansa na nsa aka sika no. Ɛti no, MC Kwame, megye ɛberɛ yi ma wo. Tu amanfoɔ fo. Cameraman mesrɛ wo, ma camera no mbɛ, wode ɔpɛ kɔ a yi firi me me so na ɛmbɛn no. Na ɛti hwɛ camera no mu straight. Mema wo 5 minutes. Ka deɛ wopɛ sɛ ɔka biara, amane a wohu ne deɛ nti a wii ne cocaine ɛmmoa youth no. Ka kyerɛ wɔn. Meka kyerɛ me nua mo nketewa, mmayewa ne mmarimaa a ɛsi soɔ firi 12 years ne 15 years rekɔ nyinaa sɛ cocaine deɛ ɛnyɛ ade pa. Nti obi biara a wasi soɔ a afei na obi pɛ sɛ wɔde ne wura saa tebea no mu no deɛ, wɔntwe ne ho mfiri saa tebea no mu. Because woba abɛtwe cocaine a, wobɛba abɛyɛ korɔmfoɔ. Ɛte sɛ deɛ sɛ woyɛ w'adwuma, sɛ wowɔ wo so ne wo deɛ, kyerɛ sɛ seesei dua yi koraa meka me wura me dan mu abɛka sɛ ɛhɔ yɛ bɔlɛni bi dan because biribiara ni hɔ biem. Wobɛtɔn wo ho nneɛma nyinaa adi na obi so de yɛ biribi pa. Nti me tu me nua mo nketewa fo sɛ obi biara a afei na wanya adwene bi A afei a wanya adwene bi pɛ sɛ ɔbɛnom saa cocaine yi bi deɛ, mesrɛ Nyame de ma no sɛ ɔntwe ne ho mfiri saa adeɛ no mu, mo ɔmfa ne ho koraa mmɛwura mu koraa, na wankɔ ɔsɛeɛ mu te sɛ deɛ ɛnnɛ makɔ mu a merehu amane yi. Meda wo ase. Abusuafoɔ, asɛm a ɛyɛ den o. Asɛm a nua panin reka no no, mesrɛ awofoɔ no a akora yɛ adeɛ a maka a ɔntie, menka n'asɛm bi. Saa asɛm no yɛka bi kyerɛ o. Yɛka bi kyerɛ mo paa. Maka a wɔntie nti menka n'asɛm biom. Ɛsɛ wɔn gyae w'asɛm ka. Me maame deɛ ɔda so ka paa. Ɔda so ka. Wo maame deɛ megye di pa ka me mehu wo maame anka m'ani bɛgye. 80 years. Ɔda so tu fo. Na yɛ na wo mfɛre. Ɛno na ama obiara de ma yɛ akwadaa wɔ fie no. Mm. Uh, yɛnyɛ wo berɛ bebree. Ɛyɛ wotu amanfoɔ fo deɛ megye di sɛ ɛnam wɔnum asɛm so nkurɔfoɔ bebree so de bɛtu wɔn ho fo a wɔn nkɔyɛ saa nneɛma no. Ɛna ɛsɛ bi kora hia solution. Wate ho asɛm? Mate ho asɛm. Solution na wɔn hia. Ɛnti sɛ mowɔ ghetto hɔ saa na sɛ nkora nketewa sɛ de ɛnɛ mebɛfrɛ wo yi akora bɛyɛ 14 years Ɔnnya 14 koraa. Ɔnnya 14 no. Ɔnnya 14. Wakyekyere ne wii na ahwɛ aberanteɛ wii paa a wakyekyere a sɛbi asɛ dua a yɛde kɔbɔ dan so na ekuta no kuta ne nsam bɛkyii. Ɔmo ba saa na momfa saa akonya no a ne nneɛma a moahu no ntu ɔmo fo. Woka a ɔmfa. Te sɛ deɛ ɛka kyerɛ wo a woamfa no. Aye because adeɛ no woba mu na obi ka koraa a wonim sɛ nipa korɔ woyɛ no na ɛyɛ ne ya. Nti gye sɛ woaa wawura mu ahu sɛ ate wo ti awie ansa na wakoma atɔ. Hmm. MC Kwame. Da. Yɛbɛgya wo asi anaa bere pa mu no yɛbɛsa abɔ apini sɛ biribiara kyerɛ yɛn adwene fa saa nneɛma bi sɛ ho a ɛbɛbɛn wo na yɛne wo adi nkɔmmɔ. Nyame nhyira wo bebree sɛ yɛfrɛ wo bae. Mɛnku wo ho ate. Nyame bɛyɛ. Na make sure sɛ ɛyɛ den sɛ deɛ wɔka no but wo nso wobɛtwitwa nneɛma so na watwe wo ho afiri ɛho nkakra nkakra. Menim sɛ ɛnyɛ easy but yere wo ho na bɔ wo ho mmɔden. Obiara mfiri baabi mmɛboa wo ate sɛ wo ara woyɛ. Nyame nhyira wo bebree sɛ yɛfrɛ wo bae. Abusuafoɔ, yɛda mo ase sɛ mogyee berɛ hwɛɛ me. Me din ara Nana Akwasi Gyaban. Na mekae wo sɛ wobɛtumi ahwɛ saa program wei wɔ Nag TV wɔ YouTube, social media platform biara wobɛtumi ahwɛ. Yɛda mo ase. Nyame nhyira mo nyinaa.